Mewɔ time a ɛno no demons no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma ɛna mewɔ time a good angels no yɛ adwuma because adeɛ biara na ɛyɛ positive and negative. Ɛɛ Prophet Adom Kyei ɛka sɛ na wɔn yɛ nnipa 25 ɛna wɔn wɔ hɔ ɛna wɔn twe ntonto no a ɛba bɛsii ne so a ɛyɛ nokorɛ. Eti na da no mekaeɛ sɛ sɛ Ɔka kyerɛ wo sɛ hwee nni hɔ a, ɛwɔ sɛ woyɛ w'adwene ho adwuma yiye. Wohu sɛ adeɛ bi ansi kɛkɛ. Ɛhɛn, sɛ wohu sɛ obi a ɔkuta crowd sei, ɔ na obi nso amanfoɔ di adanseɛ, mekɔɔ hɔ no ayɛ sei, mekɔɔ hɔ sei ayɛ, mekɔ, hu sɛ power bi tae akyire. Ah, nti wohu sɛ wei, ne mma no bisaa no sɛ, Na ɛhefa na. Ɛdan bɛn mu? Ɛdan bɛn mu na na mowɔ a? Ɔsɛ ɛdan no a mewɔ mu ansa na mefiri hɔ baa ha no, ɛ, wayera wɔn, wayera wɔn adwene. Ɛhɛɛ, wayera wɔn adwene na watwa so tiawa. Ahaa, na sɛ ɔse ɔka nsɛm a, ɔbɛka nsɛm bebree. Ɛɛ, na ɛwɔ mu ɔbɛka nsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnipa no bɛsua adeɛ. Ahaa, na ɛnyɛ seesei a, seesei ara deɛ ayɛ sɛ ɛwɔ mu a na wapɔne kakra, ɛwɔ mu a na wapɔne kakra bi, ɛhɛɛ, na ama nnipa wɔn ani nso ada hɔ ahu sɛ ei, ɛɛ, saa, nti na nhyiamu bi wɔ hɔ a ɛtumi kɔ so. Saa nhyiamu no nyɛ honam so Nhyiam a wɔbɛka sɛ ebi wɔ hɔ a ɔhyɛ dan bi mu wɔ ha a wokɔ hɔ a wobɛakɔto no wɔ hɔ sɛ ebi wɔ hɔ a ɔhyɛ dan bi wɔ ha. Ɛyɛ honhom mu asɛm na ɔyɛ dɛn na na ɔreka. Ebusua me din ade too much all the time me try sɛ mɛ bring you the trending issues in town in the first week of August so many issues have trend and one of the issues a atrend a mepɛ sɛ mede mu nkyerɛmu ankasa ɛbrɛ wo ne yɛ sɔfo Adom Kyedua one of ne old videos ɛna ɛtrend this time around na in the video nsɛm ɔkaeɛ no ɛnam bebree naa no ɛde ɔmo adwenkyerɛ ahodoɔ ɛba in the video ɔka sɛ there were 25 and they were in a room Ɛna ɔsɛ ɔno na honhom no bɛsi ne so. Ɛno nti na ɔba abɔnten a ɔreka nsɛm wɔ akokoduro so ne tumi so. Wei na Bernard hunu sɛ which room, which number of 25, at which place ɛna ehunu sɛ no sɛ a man of God ɛka nsɛm bi sei ne yɛhwɛ nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ no a Bernard hunu sɛ he belongs to an occult society. Ebusua nyɛ me na meka but the video is out there. Ansa na me me bɛba a me me ni. Yɛtwe tonto ne ɛyɛ 25 na ɛwɔ dɛm ho. Me na esii me so ɛna yɛyii me sɛ me na me mmra. We were 25 in number. Hallelujah. Papa wo de musa ɛdan bɛn mu. Adom oo, deɛ mefiri baeɛ no a. Amen. We were 25 in number. Me na me me winnie. Yɛyɛ 25 in number. Right. Yes, sir. Ɛna me ne yɛsomaa me. Baabi a wofiri The ba eighth no. generational prophet. Yes. Right? Yes. Ɛno nti na meka deɛ meka nyinaa with boldness and everything and whatsoever. Abɛ. Ahanom ɛyɛ too much, baabi a megyina nom yi ɛyɛ Tema, Kokompe. Mpɛ grante an interview. Wo subscribe yɛ a, please subscribe to my platform, press on the bell there, sɛnea meyɛ update biara nso no a, wo nsa ɛbɛtumi aka. Ka me ho ɛ na yɛmfa nkɔmmɔ no nhyehyɛ so. Abusua yɛ yɛtumi aba abɛduru Apostle Passy nkyɛn ka no ɛ na yɛma no akwaaba mmra yɛ platform yi so. Apostle Passy, yɛma wakwaaba ba too much. Ah, megye wo so kɛseɛ paa. Papa ne deɛ ma patrɔ wo mpo me. Oh, ɔbɔ adeɛ adaworo ma ahoɔden wɔ hɔ. Ahoɔden wɔ hɔ. Apostle, wei deɛ yɛbɔ no gya so gya so. Bos eh, nnawɔtwe yi a yɛsi mu yi, nsɛm ahodoɔ bi atrɛnde na bebree no ara twetwe aso. Ɛno na ama mede abɛpue wo so ɛna anɔpa wei. Mepɛ sɛ yɛndi nkɔmmɔ fa Sɔfo Adom Kyei-Duah ho. Oh, okay. Video bi a ɔno ankasa ɛyɛɛyɛ some time ago, video ɔyɛɛyɛ no, nɛ me ankasa personally m'adwene ankɔ video no so. Okay. Kɔpem sɛ 4 days ago, ɔbaa bi de video no baa out a ɔbaa no nso de nkyerɛmu mu ɛreba. Okay. Me wotie ɔbaa no nkyerɛmu na ɔde ba no na wotie video no a na yɛayɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ yɛka. Oh, okay. Ɔbaa no nkyerɛmu a ɔde ba no ne nyinaa ɛfiri deɛ Sɔfo Adom Kyei-Duah kaeɛ sɛ he belongs to some 25 member society bi a wɔwɔ ɛdan baako mu. Nnipa 25 wɔn wɔ dan baako mu ɔsɛ wɔn tu ntonto na ɛyɛ ɔno no su na ebi siiɛ ɛna yɛsomaa no na ɛno nti na ɔde tumi ne ahoɔden ɛka nsɛm na ɔka no. Video no mu no ne nkoa no bisaa ne sɛ papa na ɛdan bɛn mu ɛna ɔsɛ ɛdan deɛ mefiri mu baeɛ no. Nti ama bebree no ahunu sɛ nsɛm bi hyɛ akyire. Ba sɔfo, yɛdi kan, wonim sɔfo Adom Kyerɛdua? Oh, me ne no nhyiaa personal ɛhɛɛ but me ɛnka ne sɛ eh, menim no wɔ media so. Ahaa, ɛna ɛnyɛ media so nko ara nso. Ɛhɛɛ, ma memfa ho ahɔ. Ɛhɛɛ. Wonim no wɔ ɛmfa bio? Wo sɛ ɛnyɛ media no nko ara. Ɛnyɛ media so nko ara. Ɛmfa bio na wo sɛ ɛnim no? Ah, na sɛ wadi kan aka asɛm bi sɛ ɛɛ wɔtwe ntonto no, me so na ɛbɛyɛɛ dɛ, ɛba bɛsiiɛ. Ɛhɛɛ, saa asɛm a wɔka no, ɛyɛ honhom mu asɛm. Ɛyɛ honhom mu asɛm. Ahaa, ɛsiane sɛ. Ɛɛ ɛyɛ a na ɛnyɛ nsɛm nyinaa na yɛyɛ dɛn yɛka ɛhɛ yɛ nhumfoɔ because woka nsɛm bi a ɛyɛ a na nnipa no bi feel sɛ sɛ wobɔ wo tim na woka o sɛ nso sɛ ɛyɛ deɛn yi o ɛyɛ a na mente nnipa no bi aseɛ ɛhɛ adɛn ntira because ɔno no ɛnni saa tebea yi nim ɔ nti ohu wo a wowɔ saa tebea yi mu a na woka a na wakɔyɛ sɛ mode tɛm biara na mo na wei mo mo ho biribi ɛna mo deɛ tɛm biara mo na mo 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 ka se ade no nso yɛ wo nso wɔ field Wɔ wo no wobɛhu a na ebia woahu sɛ daeɛ mu. Wɔ wobɛhu a na woahu sɛ daeɛ mu. Ɔ nti akɔ akɔyɛ sɛ ɛɛ mimi sei na meka kyerɛ wo sɛ yɛakɔ akɔyɛ exams ɛde afa ɛɛ numbers ho. Yɛakɔyɛ exams de afa numbers ho a saa nɔma no ɛfa lottery biara mu. Na yɛkɔ kɔkɔyɛ no exams ɛyɛ dɛ ɛdi kan no the whole world na yɛde metɔ so tere. The whole world no metɔ so tere a, ɛno kyerɛ sɛ me mehwɛ machine biara a numbers pue fi mu ba a, aha, mɛtumi ayi numbers a ɛbɛba no ayɛ dɛn aba. Ɔ, na wei sɛ ne sɛ meka a, sɛ wo wonni wo ho adeɛ a wobɛka sɛ, oh, na asɛm na Kwasi kan, mode mobɔ mo tirim a na moka nsɛm bi. Ɔgye sɛ ɛɛ Prophet Adom Kyei ɛka sɛ na wɔn yɛ nnipa 25 ɛna wɔn wɔ hɔ ɛna wɔn twe ntonto no a ɛba bɛsii ne so a ɛyɛ nokorɛ. Eti na da no meka yɛ sɛ sɛ ɔka kyerɛ wɔ sɛ hwee ni hɔ a ɛwɔ sɛ wɔyɛ w'adwene ho adwuma yie because ɛɛ ɔntene kasa no ma yɛhu sɛ Me no, level a Nyankopɔn de me adu no, enti mesi me bo sɛ hwee nyɛ dɛn nni hɔ a ɛbɛtumi me, anaasɛ sɛ woba me nan ase anaasɛ woba eh, me ministry mu a, hwee nni hɔ a ɛbɛtumi ayɛ dɛn atake wo. Ɛnde woka no saa deɛ a, me paase a me meteɛ yɛ dɛn, me mete aseɛ. Na mmom sɛ woka sɛ hwee nni hɔ koraa saa deɛ a, Ahaa because asɛ ɔka sɛ na wɔn yɛ 25 a na wɔn wɔ hɔ no ɛnyɛ honam mu asɛm na ɔka ɛyɛ honhom mu asɛm. Okay. Ɛyɛ realms asɛm ɛna ɔka no ɛhɛ nti ɛnyɛ sɛ physical sɛ ebi wɔ hɔ a ɛɛ wɔn akɔ akɔhyia ɛwɔ dan bi mu ɛwɔ honam so ɛna wɔn bɔ ntonto wɔ hɔ ɛyɛ honhom mu asɛm. Ɛna ɔyɛ dɛn na ɔreka no nti ɛna ɛbɛma wobɛhu sɛ biribi wɔ hɔ. Aha. Honhom asɛm no a ɔreka no, sɛ woka sɛ honhom asɛm a, ayɛ sɛ ɛyɛ traa. Honhom bɛn mu? Ɛɛ sɛ ebi na meka kyerɛ wo sɛ mimi sɛ yɛ dɛn yɛkɔ kɔyɛ exams a wɔn de yɛn kɔɔ yɛ a menka ne sɛ the whole world wɔn yiyi ɛɛ nnipa a Nyame ama wɔn gift a ɛfa numbers ho a numbers no ɛbɛtumi awura machine biara mu te sɛ lotto ɔn ɛna ɛkɔ kɔkɔ hyiaeɛ kɔ kɔ yɛɛ saa exams no nti yɛwie exams no ansa na wɔn san de yɛ kɔ another place ɛma yɛn a yɛ paase yɛ no yɛsan kɔkɔ hyiaeɛ ɛnti ɛhɔ na mekɔkɔtɔɔ so third no ɛhɛn na third no mpo no meka hyɛ Nyankopɔn din anuonyam sɛ Ɛɛ by next year no ahaa mɛgye first no ahaa na Ghanafoɔ obiara bɛhu because mmeranteɛ ne mmabaa ɛresu ɛrefrɛ sika ahaa Ghanafoɔ ɛresu ɛrefrɛ sika ɛrebisa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sika ɛbɛba ebinom koraa sɛ nti adiyifoɔ nni ɔman yi mu nti adiyifoɔ nni ɔman yi mu dɛn na adiyifoɔ no ɛyɛ ɛde fa saa wei ho even koraa mpo koraa meka ne sɛ too much so Matie amanfoɔ koraa a ɛnyɛ kwa nipa bɛyɛ miɛnsa koraa kasa nti adiyifoɔ no dɛn na wɔn nso yɛ de boa ɔman no yɛyɛ nneɛma bebree de boa ɛhɛn na sɛsi ano ɛɛ nea ɛyɛ physical a mobɛhu no life ahu sɛ awurade wɔ tumi na ne tumi kyɛn tumi nyinaa na ɛyɛ numbers no a ɛyɛ deɛ Nyankopɔn de ama me a yɛayɛ ho exams a mayɛ deɛ mapaase no nti Ghana Nyankopɔn de nneɛma bebree de ayɛ dɛn ɛde ama yɛn ɛwɔ ɔman no mu a deɛ ameka yi mmerɛ bi ɛrebɛso a mmerɛ no bɛyɛ dɛn Ɛbɛso no a menka no sɛ yɛde loto bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtuatua ka biara a yɛde wɔ ɔman yi mu. A Wobɛtumi akyerɛ aba a. Ɛɛbɔ. Ɛɛ, na wohu sɛ baako mmienu a na yɛyɛ program ɛyɛ dɛ mede kyerɛkyerɛ na obi ahu sɛ ma ne nyinaa yɛ dɛn ɛbɔɔe. Obi ahu sɛ ma ne nyinaa bɔɔe. Nti efi next week ɛkɔ no, program bi a ɛbɛyɛ biara no mede ma no bɛkyerɛ. Program bi a ɛbɛyɛ biara mede ma no bɛkyerɛ. Ahaa, na woahu sɛ ɛɛ Ghana ha nom machine no, Otumfoɔ Nyankopɔn a tumi ne ahoɔden nyinaa ɛyɛ ne dea. Deɛ ɔbɔɔ soro ne asaseɛ, ayɛ boafo, ayɛ bi da Nyankopɔn. Ehunu Anyankwa Nyankopɔn no, Ɔbotantim Nyankopɔn no, Korotwa amansan ne din ne ne honam ɛsɛ. Agya soro kɛse a sɛ yɛdi n'akyi a yɛtase nankum kwa. Agya soro kɛse a sɛ yɛdi n'akyi a hama biara ntoantoa yɛn no, saa tumi kɛseɛ yi, Nyame baasa korɔ tumi no, ɔde kii no de ayɛ dɛn? Ɛde ama me. Ɔde kii no de ama me, ɔde ama me, obiara ntumi gye mfi me nsam. Mmerante ne mmabaa nyinaa bɛ prɔfete wɔ ho. Mpanyinfoɔ bɛ prɔfete wɔ ɔman yi mu. Na ɛnyɛ ɛno nko, na afei aban no hu sɛ baabi a Nyankopɔn de me aduru no yɛ kɛseɛ a, afei yɛbɛtoatoa countries no a ayɛ dɛn akeka no nyinaa, na yɛde abɛtuatua ka biara a ɛyɛ dɛn ɛwɔ ɔman no mu, na ɔman no anni ka biom. Ghana man nyɛ ɔman a ɛwɔ sɛ ɛde ka. Ghana man nyɛ ɔman a ɛwɔ sɛ yɛsi apene wɔ ɔman no mu. Enti mmeranteɛ ne mmabaawa, ɛɛ deɛ moka ne sɛ dɛn na adiyifoɔ no nso yɛ dɛn yɛyɛ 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 no, ɛɛ adiyifoɔ no, Deɛ mpɛ sɛ wote aseɛ sɛ sɛ sia no numbers no ɛyɛ dɛn mede ba abɛyɛ dɛn ɛba bɛsɛe mu ɛɛ saa mmerɛ nyinaa mewɔ dan mu mempie aha nti Nyame yɛ adom ɛfi next month kɔ no mɛpie mɛba abɔntene meba abɔntene wie a obiara bɛhu the miracle and the power and the supremacy of the almighty God Elohim Sabaoth Yesri Agra Tetragrammaton Elohim. Anɔpa yi, anɔpa yi, oyɛ ama maforo. Nti no, sɛ obi ka sɛ Sɔfo Adom Kyerɛdua is into an occult group a, sɛn na osi fa gye no? Oh, deɛ meka ne sɛ, wohu sɛ adeɛ bi ansi kɛkɛ. Ɛhɛn, sɛ wohu sɛ obi a okita crowd sei, ɔna obi nso amanfoɔ di adanse, mekɔɔ hɔ no ayɛ sei, mekɔɔ hɔ sei ayɛ, mekɔ, hu sɛ power bi ta yɛ akyire. Adeɛ bi a wohu sɛ obi reyɛ a, fa no sɛ ɛɛ numbers yi ayɛ dɛ, mede bɛkyerɛ a numbers no ɛbobɔ no. Ɛnyɛ kɛkɛ. Ɛhɛn, nti woka sɛ ɛyɛ kɛkɛ a, daabi daabi, power bi tae akyire, Nyankopɔn tae akyire. Ɛhɛn, nti Nyame no a ɔno tae akyire no ɛbɛyɛ nwanwa sɛ ah, kyale akoa wei tɛm bi ɔne ade ne baabi ade na ɛbɔ o. Ah, ah, akoa wei tɛm bi ɔne baabi a ɛbɔ o. Okay, forecaster koraa no de ade ba a, wobɛhu sɛ sɛ ɔde ba 10 a, Ebu a ɛbɛyɛ tre na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛbɔ o. Deɛ aka no nyinaa na ɛnyɛ dɛn? Ɛmmɔ. Ahaa, nti nea ɔde ba biara a ne nyinaa bɔ no, ɔno na wobɛhu sɛ no, it's not normal. Ahaa, nti ɛɛ adom kyie no ɛnyɛ normal. Ɛno nti na nipa biara no, woyɛ ade a, na ɛwɔ sɛ wohwɛ no yie. Ɛhɛɛ, ɛgye sɛ ɛɛ obi a ɔyɛ sunsum nipa, na bi a wokasa tia no anaasɛ woyɛ adeɛ bi tia no a, Ɛwɔ sɛ yɛ dɛn wohwɛ wo ho so yie because wonnim tumi a ɛyɛ dɛn ɛdi n'akyi. Ahaa, wonnim deɛ ɔhu wɔ n'ani so. Wonnim daeɛ a ɔyɛ dɛn ɔreso. Ɔnso daeɛ a wonnim ahonhom bi a wɔba ne nkyɛn physical ɛhɛɛ a ɔnnaeɛ. Wɔgye sɛ wonnim saa nneɛma no nyinaa a, wobɛfa nneɛma traa. But na adɛn nti na sɔfoɔ wo nsa hyɛ biribi mu wontumi mpɛ mu nka nanso woma obiara hunu sɛ woyɛ A meanwhile woyɛ B. Ɛɛ sɛ wohu sɛ nnipa nti ɛyɛ a na ɛɛ wokasa a na wagya bi. Nnipa nti wokasa a na wayɛ dɛn na wagya bi. Ahaa nti wohu sɛ wei ne mma no ebisaa no sɛ na ɛhefa na. Ɛdan bɛn mu? Ɛdan bɛn mu na na mowɔ a? Ɔsɛ ɛdan na emu wɔ mu ansa na mefiri hɔ baa ha no, ɛ, wayera wɔn, wayera wɔn adwene, ɛhɛɛ, wayera wɔn adwene na watwa so tiawa. Aha, na sɛ ɔse ɔka nsɛm a, ɔbɛka nsɛm bebree. Ɛɛ, na ɛwɔ mu ɔbɛka nsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa no bɛsua adeɛ. Aha, na ɛnyɛ sɛsi a, sɛsi a deɛ ayɛ sɛ ɛwɔ mu a na wapɔne kakra, ɛwɔ mu a na wapɔne kakra bi, ɛhɛɛ, na ama nipa w'ani so ada hɔ ahu sɛ, ei, Ɛɛ, saa nti na nhyiam bi wɔ hɔ a etumi kɔ so. Saa nhyiam no nyɛ honam so nhyiam a wɔbɛka sɛ ebi wɔ hɔ a ɔhyɛ dan bi mu wɔ ha a wokɔ hɔ a wobɛakɔto no wɔ hɔ sɛ ebi wɔ hɔ a ɔhyɛ dan bi wɔ ha. Ɛyɛ honhom mu asɛm na ɔyɛ dɛn na na ɔreka no. Okay, but lady ne video a ɔsan yɛɛ no, ne audio taa akyire a ɔkyerɛ sɛ sɔfo Adom Kyedua hyɛ dɛm yɛ akwankyerɛ. Ɛma obi kɔe ansa na ɔreba. Ɛma obi kɔɔ sɛn? Kyerɛ sɛ, kyerɛ sɛ obi wuiɛ ansa na ɔno redi adeɛ. Ɛna lady no de Kojo Boakye ɛyɛ mfatoho. Sunsum no, deɛn na ɛtumi kɔ so? Ɛma sɔfo baako wu a, na another sɔfoɔ so apagya. Oh, me menka ne sɛ wohu sɛ eh, adeɛ no nyɛ adeɛ baako. Ɛsiane sɛ so obiara ne ne power, obiara ne sunsum a ɔde yɛ dɛn, ɔde ɛyɛ adwuma. Obi ɛyisu angels a ɛyɛ dɛn, ɛwɔ Nyame eh, afa. Ebi ebi nso yisu angels a wɔn nni Nyankopɔn afa, ebi yisu elementals, wɔn a elementals no bi wɔ Nyame afa, ebi nso nni Nyame afa. Demons koraa no ebi wɔ Nyame afa ɛna ebi nso nni Nyame afa. Ɛhɛɛ, nti ɛyɛ a na nnipa no bebree feel sɛ wɔka sɛ demon a na demon biara ne sɛ demon kɛkɛ. Daabi, Nyame nso wɔ demons a ɔno nso ne wɔn yɛ dɛn? Ɛyɛ adwuma. Aha, nti na wɔka sɛ I cast you demon, I cast you demon a wonka hwee. Aha, because yɛwɔ demons a wɔn ne Nyankopɔn yɛ adwuma. Ɛna ɛwɔ demons a ɔbɔnsam nso ne wɔn yɛ dɛn? Ɛyɛ adwuma. Aha, nti demons no, ɛnyɛ sɛ ɔka sɛ demon nko a, na ɛsɛ demon biara ɛnyɛ. Dabi, ɛwɔ demons a wɔyɛ apapafo a Nyankopɔn ne wɔn yɛ adwuma. Monkɔ nkɔsɛe Sodom and Gomorrah. Ba sɛ demon deɛ ɔyɛ demon. Dabi, monkɔsɛe Sodom and Gomorrah. Ɛnyɛ Michael na ɛkɔ akɔsɛe hɔ. Ɛnyɛ Gabriel na ɛkɔ hɔ. Aha, ɛnyɛ Zod na ɔkɔ hɔ. Aha, na mmom monkɔ nkɔsɛe hɔ nom a, ɛwɔ sɛ yɛma demons yɛ dɛn? Ɛkɔ hɔ. Aha, ɛwɔ sɛ yɛma demons kɔ sɛ corona nom. Ɛhɛ, ɔkɔ bɛtumi akɔ destroy hɔ within, within twinkling of an eye. Ɛhɛ. Wopɛ sɛ wokyerɛ mu sɛ. Yɛwɔ demons no mmienu. Yeah. Yɛyi so wɔn. Yɛ demons wɔn ne Nyankopɔn yɛ adwuma ɛne demons a wɔn nso ne bonsam yɛ adwuma. Na ɛba ne sɛ na demons wɔn ne Nyame yɛ adwuma. Ɛɛ wɔn ne Nyame yɛ adwuma nti ɛba sɛ Nyame pɛ sɛ wɔn kɔ sɛe adeɛ bi a wɔn na wɔn kɔ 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 sɛe. Ahaa. Me deɛ me deɛ me mentee da. Ɛsaa. Ɛna mente aseɛ nso. Ahaa. Do you use demons? Ɛɛ ma me nkyerɛ wo hwɛ wohu sɛ time a Saul ma me fa Saul deɛ no ɛno na meka no sɛ nnipa bebree nnim saa asɛm no. Ɔ, wohu sɛ Saul deɛ ne sei no, ɔse na ɛwɔ mu a na Saul na wabɔ dam, na yare bi aba no so na ɛyɛ dɛn, n'ani so higyahigya, na wa wohwɛ, yɛnka no sɛ president na saa adeɛ yi ayɛ dɛn aba na heehee monkyere no ɛ, monyɛ ne sei ɛ, monyere no, na akɔ akɔyɛ ahomete. Ɔ, nti sɛ saa adeɛ no ba a, wɔn bɛyaayaa yadeɛ no nkɔ, ɛna. Menka no sɛ anyansafoɔ anaasɛ adehufoɔ a wɔwɔ president no ho no kaa sɛ, Daabi, saa deɛ wei kyerɛ sɛ ɛnyɛ obi a ɔtumi bɔ nnwom, ɔbɔ gospel, tumi bɔ gospel sunsum nnwom, ɛno na ɛbɛtumi ayɛ de ahele no. Enti ɛhɔ a ne nyinaa yɛ design of God a Nyame design biribiara dada. Ɛhɔ a na obi ka sɛ, oh, ɛdeɛ na moma yɛnkɔ kɔfa David ɛmfa ne mmra. Akwadaa ketewa bi na ɔbɔ adeɛ no wɔ ha a, adagyeɛ nyɛ dɛn ɛnnim na wɔn ayɛ dɛn wɔn kɔkɔ faa no ɛbaeɛ. Nti ɔbɛbɔ adeɛ no pɛpɛɛpɛ ɛna yareɛ no yɛɛ dɛn ɛkɔɔeɛ. Ne nyinaa no na Nyankopɔn pɛ sɛ ɔde ahennie no ma David. But sɛ ɔde ahennie no bɛma David a, kyerɛ sɛ David nso sua ahennie no ho nneɛma. Because adeɛ biara a woansua na woyɛ no, wontumi nyɛ ma wonyɛ dɛn, wonyɛ no papa sɛdeɛ ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn, woyɛ no. Ɔ, nti na sɛ adom koraa fa obi a, Nyame honhom fa wo a, ɔ, na ɛwɔ sɛ wonya training under someone sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a ɔbɛbuebue n'ani so de ayɛ dɛn, de akyerɛ wo. Nti obi wɔ hɔ sɛ, oh, ɛna manya m'adom, mala m'adom a, wokɔ Central Region deɛ na ɛwɔ hɔ paa, mala m'adom a, mala me power a, daabi, ɛnyɛ wala. Because wo kɔyɛ no wala a, ɛde problem bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Bebree ayɛ no saa. Wotumi use demons. Wo se? Wotumi use demons. Ɛɛ mewɔ time a, mewɔ time a ɛno no demons no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma ɛna mewɔ time a good angels no yɛ adwuma because adeɛ biara no ɛyɛ positive and negative. Sɛ wopɛ sɛ wonya light a na wonya problem a, kyerɛ sɛ wonya light a yɛbɛ connect ama wo positive and negative. Sɛ wopɛ positive nko ara a, wontumi nya light papa. Ɛno mpo koraa no a ɛyɛ positive and negative no, wohu sɛ yɛwie a na yɛsan de ahoma baako na yɛde ahyɛ fam. Ahaa, na yɛde bidie ne adeɛ gugu ho. Ɛhɛɛ, nti saa ahoma no a yɛde hyɛ fam nso, ɛno nso ne earth no. Nti earth no nso na elementals no nso yɛ dɛn? Ɛnam. Nti sɔfoɔ bi wɔ hɔnom a, ɔsɛ ɛna elementals no deɛ, ɛɛ, wɔn nyɛ. The elementals is from the devil. Charlie, wonnim sunsumsɛm. Na wo nso woanya earth no a, wo nneɛma koraa a ɛwɔ fie no, fa bɛhyehye. Woannya earth no a, wo nneɛma a ɛwɔ fie no. Enti Nyame tumie no, power yɛ Nyame power a ɛyɛ adwuma no, ɛno ara ne light no. Nti obi a wohwɛ me biara a woyɛ sunsum dwuma, woyɛ sɔfoɔ, mallam, anaa sɛ woyɛ dinsini no, ɛhɛɛ, fa lectric, lectric, Ɛna fa yɛ nsususoɔ ma Nyame tumie no, ɛyɛ positive and negative ansa na wobɛtumi anya correct power. Ɛno mpo koraa nya correct power wie a, bebree but wɔn nka, wɔn nka nokorɛ. Ana obi kura tumi use ba onim sɛ demon na ɛyɛ. Ɛɛ sɛ obi wɔ hɔ nom ahu sɛ adwuma wei na yɛyɛ no yɛwɔ no ahodoɔ ahodoɔ bebree obi wɔ hɔ a ɔhu n'ani so obi hu n'ani so koraa but ɔbɔ mpaeɛ a Nyame tie ɔbɔ obi din de bɔ mpaeɛ a nsɛnkyerɛnne tumi yɛ dɛn ɛsi ahaa nso na ɔno ankasa koraa no ɔnyɛ dɛn ɔhu n'ani so ɛno no wɔ hɔ ɛna ɛwɔ obi ɔno no hyɛ nkɔm wɔn nkɔmhyɛ no nkɔmhyɛ no nso yɛ different Ɛyɛ na nnipa no bi nnim. Sɛ yɛka sɛ obi hyɛ nkɔm a, nkɔmhyɛ te sɛ akɔm. Nti obi a ɔhyɛ nkɔm no, sɛ adeɛ no ba ne so a, ɛyɛ honhom na aba bɛhyɛ wo so. Nti ɛhyɛ wo so na sɛ wohyɛ nkɔm no a, w'ankasa a wohyɛ nkɔm no koraa no, wo wonnim deɛ ayɛ dɛn wokaeɛ. Wonnim deɛ wokaeɛ o. Aha, ɛno deɛ yɛfrɛ no sɛ nkɔmhyɛ. Ɛno no ɛba wo so sɛ akɔm. Nti kɔmfoɔ wɔ hɔ yi, kɔmfoɔ no, obi a ɔyɛ kɔmfoɔ a ɔkɔm akɔm papa no, Sɛ ne bosom no ba no so a, onnim deɛ asie. Enti sɛ ɛte kɔ a, kyerɛ sɛ wobɔ no amaneɛ ka sɛ, sei na ɛsiiɛ, sei, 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 bosom no baeɛ anaa honhom no baeɛ, sei na ɔbɛkaeɛ, sei na ɔbɛkaeɛ. Enti yɛka sɛ obi yɛ nkɔmhyɛfoɔ a, saa na ɛno no yɛ dɛn, ɛno no teɛ. Ɛna yɛwɔ odiyifoɔ. Ɛna yɛwɔ odiyifoɔ. Odiyifoɔ deɛ no nso yɛ different. Odiyifoɔ deɛ no, ɔno no ɛnyɛ dɛn, ɛmma no so sɛ akɔm. Na wahyɛ nkɔm. Ahaa, odiyifoɔ deɛ no ɛmma no so saa, but odiyifoɔ deɛ no, sɛ wode kɔ baabi te sɛ ɛɛ abosomsom mu a, na odiyifoɔ no, yɛnka no sɛ ɔno no akɔ akɔyɛ sɛ obi a aduro no yɛ dɛn, ɛsi ne serɛ so, sɛ bosomfoɔ. Enti bosomfoɔ no, ɔno akɔm nyɛ dɛn, ɛnsi ne so. Bosomfoɔ, bosomfoɔ bi yɛ no akɔm yɛ dɛn, ɛsi ne so. Ahaa, na mmom sɛ kɔmfoɔ wo kɔm a, bosomfoɔ no, ɔno wamasta, nti ɔbɛtumi ayɛ dɛ apam wo spirit no akɔ, a wobɛyɛ wobɛfrɛ no ɔma. Wow. Abusua, aha yɛ Too Much GH. Wei no first time mɛsrɛ wo sɛ ne deɛ ma subscribe to yɛ page no na share. Da biara mo share. Medaase nso sɛ mo share. Me ne Apostle Past na ɛdi nkɔmmɔ, wohia ne number a, mɛgya ato aseɛ hɔ nom, fa number no na frɛ no, sɛ wopɛ sɛ wofrɛ no a. But menka sɛ fa no deɛ, na mmom wogye di sɛ Nyankopɔn bɛfa no so ama wadi adanse a, fa ne number wɔ asɔre no mu na frɛ no. Yɛbɛsan ahyia bio.